Yeah, good evening, everybody. May your message way into the people. Ɛyɛ mmaa ne mmarima a yɛkura abamubuo wɔ yɛabrabɔ mu. Tie asɛm wei na ɛnkɔ nipa dasani wasom yie. Sometimes, bia pɛ adeɛ a ɛɛdɛ. Bia ɛpɛ anigye. Ba yɛmpɛ awerɛhoɔ. Na bia so mpɛ sɛ ɔbɛfight ansa na anya adeɛ bi. Woma meka asɛm bi kyerɛ wo. Woyɛ baa, woyɛ barima. Asɛm na meka no montie ne ha yie. Woyɛ baa, woyɛ barima a bi a wɔrekɔ awareɛ anaa wɔrepa adeɛ bi. Wodi kan face problem a ɛwɔ adeɛ no mu a. Onua aberanteɛ, onua baa, ɛma waba mu mu. Da Awurade Nyankopɔn ase sɛ problem na ɔma wo fighting ne before no ɛyɛ wo nhyira no. Adeɛ biara a ɛyɛ nhyira ma wo no, you have to fight before you get. It is not so easy to you. Nti brɛboɔ bɔ nnwuma bata ho. Aboa kyekyedeɛ ansa na wobɛnya akyekyedeɛ nam no. Sɛ wobɛdwane no, wobɛyi nkankuro. Kɔtɔ wobɛbɔ ne kasee ma ansa na woato ne nampa. Bɛna mabu no, ɛyɛ nsɛm mmiɛnsa na meka bom. Enti sɛ wɔrekɔ awareɛ na wodi ka ne hyia fight wɔ awareɛ no mu a, strage sɛ wo nsa bɛka w'awareɛ no. Asɛm meka no, nyansani ɛbɛti ase ne yie. Because adeɛ bi a wobɛfa ne fo no, wohu sɛ nnɛ awareɛ ɛntimi ngyina. Ɛnnɛ nipa bebree adwuma ɛntimi ngyina. Abrabɔ a yɛfa ne yize bia no, ɛkɔ wie yɛ bɔne. Ba wo fight na wonya a, ɛbɛyɛ important thing to you. Enti dɛ monhwɛ Nyankopɔn asɛm mu. Jacob awareɛ. Jacob brɛ ya ansa ne Jacob ɛtimi nya ne yere. Ba yɛ firi Jacob ase. Wahu Yosef ne yiedie. Ɔbrɛ ba Yosef yiedie ɛbɛyɛ important. David na hini a na ɔyɛ sɛ odi no. Wonim years a David de kɔtena awuram so fae. Ba David ne yɛfiri n'ase ansa ne Jacob nam ɛba. Enti ne adeɛ bia masa sister wobɛyɛ wadwen sɛ wafa ne easy no. Mene meka kyerɛ sɛ ɛngyina da. Enti ma nnɛ awareɛ ɛntimi ngyina no. Ba hyia abarante abɔntena na ayɛ ne ho adeɛ so easy. Na ɔne na akɔtena. Ba progress wɔ no, mo nika na amfight. Nti mo ware wie no, na mo be fight problem no. Na aware na gu. Ba udi kan fight ansa na wo nsa aka adeɛ na. Entimi nguda. Wobɛyɛ nhyira akosisi atemu da ɛbɛba. Na ɔbɛka wase ɛne wase nana ne nyina. Asɛnyɛ montie ne yie. Me de part 2 and 3 bɛbra mo. Ɛyɛ mon follow me Bernard. Ɛwɔ Facebook, Instagram, YouTube. Wo follow me a wobɛte asɛm a ɛbɛboa w'abrabɔ. Ɛbɛyɛ nhyira. Asɛm a meka no asɔfofoɔ nipa bebre ahinta wo mo. Enti na awareɛ bi kɔ adwuma mu a sisia na adwuma no na brabo ni sika kora e basa because on face problem. Adeɛ biara a ɛde ɛyɛ yiedie wom no. Adeɛ bi a ɛyɛ wo nhyira. Adeɛ bi a ɛyɛ wo nkunindie. Mene me ka kyerɛ sɛ wobɛdi kara fight ansane wanya. Me ne me ka kyerɛ me Bernard na me snipe. Enti sɛ wonya adeɛ bi a yiza wopa nyɛ wadwene sɛ saa adeɛ no ɛyɛ wo de a. No matter how ɛbɛhwere wo. Awurade nhyira wo.